Biribi ayɛ bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Ɛɛ meyɛ sure sɛ biribiara nso bɛyɛ fine. Oh, biribi ayɛ bɔkɔɔ Sir John. Yɛda Nyame ase. There's no cause for alarm. Right, mate a. Ɔde ama ne so kasa na mentie mu yie. Ayo wɔfa ɛneɛ mpakyɛw sɛ wotumi nka yie. Ah, sɛsi deɛ. Yɛda ase. Na in fact regional minister nnora ɔde asɛm yi too dwa na mekae sɛ eh, during the campaign period nkɔmmɔ a yɛdii wɔ fie adodoɔ naa no na wo take ɛne sɛ obi a ɔbɛba a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsosɔ galamsey so, wo nso so wo deɛ neɛ wo ne ne de bɛfe so wɔ kurom ha paa because wontena hɔ. Ɛneɛ mekae sɛ wobobɔɔbɔ nsuo bi din koraa pɛn sɛ woyɛ NDC ni, yɛba aban mu na woyɛ NDC ni na woyɛ adwene sɛ wo na wode wobɛdi galamsey na abɛsɛ nneɛma a, ɛneɛ duaborɔ koraa ɛbɛboro yɛn ho. Ɔfa ha yi a na akae na atem anim ha na akae. Ɛnna regional minister make a strong statement. Saa na me me mɛtɛm no as a strong statement that within 2 weeks, wo a woyɛ illegal mining ɛwɔ yɛn nsuo ho, yɛn nsaase mu, sɛ yɛn nsaase ne yɛn nsuo ne yɛn nnɔbaeɛ no, 2 weeks te saa nneɛma firi region yi mu, nyɛ saa deɛ di akyire bɛdi akyire. Ɔfa asɛm yi mehu ne sɛ strong statement o so fa ne sɛn? Sɛ John, ma menkyia wo na menkyia w'atiefoɔ nyinaa na yɛma Otumfoɔ Nyankopɔn ase, nkyia Gloria Asantehene, yɛnkyia Ghana mampanyin so, na me ne me akoma Amoakohene a ɔyɛ Regional Minister so menkyia no. Anɔpa yi mesɛ mesɔre anɔpa yi ara na na mebrɛ kakra nti no meda ntɛm, but anɔpa yi mesɔreɛ na mede adeɛ bi ato Facebook sɛ absolutely I am working 24/7 365 on this particular issue. Menyɛ galamsey nko ara, indiscipline in the region and galamsey. Nti no, Sir John, sɛdeɛ na yɛreka no, yɛntena ho mma nnipa kakra bi mfa yɛ yɛasetena mu nsɛm nni agorɔ. And wei is a clear signal sɛ NDC aban a ɛwɔ so seesei no, nyɛ sɛ yɛkasa kɛkɛ na yɛyɛ dɛn, yɛkasa. Yɛ regional minister ama nnawɔtwe 2, so we expect everybody a wɔyɛ illegal mining. Yɛnim baabi a wɔwɔ nyinaa, ne sɛ ofiti ha na ɔbɛka yɛn o. We know where they are. Ɛna we want to attach a human face sɛ take off wɔ nneɛma nyinaa within 2 weeks. Yɛn kasa mine no kɔpem 2 weeks o. We start moving wɔ equipment ne wɔ nneɛma nyinaa no within 2 weeks. Yɛdɔn, I can assure you sɛ after 2 weeks no, ɛneɛ efie wura ntu akɛlɛ mo bɛtu. After 2 weeks efie wura ntu a kramo bɛtu. Kramo bɛtu. Sɛ dɔn yɛ yɛn nkasa bebrebe, regional minister asɛm aka no na obi amfa no sɛ ɛyɛ agorɔ sɛm bi because ɔyɛ mpanyinfo a yɛtaa n'akyi a yɛbɛbɔ no ama adi saa adwuma no. Yɛdɔn, yɛn yɛkɔ yɛn mpanin fie mu no na ɛwɔ sɛ yɛma nkwadaa no bi ba mu ne yɛwɔ ahoɔden yɛtumi kɔba no, yɛ support wɔn, ɛ advice wɔn, wɔn a wɔn akwankyerɛ a wɔn bɛtumi adi nkonim na wɔn nso nyɛ suahu ntɛntɛntɛntɛm. Nti no, asɛm no a yɛwura regional minister aka no, wɔn a wadwene yɛ sɛ woyɛ party no, ɛyɛ business as usual no, obi anyina yie. To adwene mu yi w'ani, ɛnyɛ adeɛ sɛ obiara nyina yie. Obiara sɛ irrespective of your status in society, sɛ woyɛ hene, sɛ woyɛ den, yɛwura Asantehene nso ɛnsɔpɔre sɛ wɔhene biara ma hene odu kuro ɛne obi adi nkonnwa bi adi ade nsase adwa obiara no ɛde ho bɛgye mu. And you realize sɛ we have the total support and yɛnyɛ nsɛnkyerɛnsayɛm nti wo a woyɛ party ni ɛnɛ tie no, deɛ regional minister aka no, twe ho firi ho. Yɛmmɛyɛ ne party sɛm ɛntoa a yɛne President Dramani Mahama bɔɔyɛ a Ghanafoɔ ato aba ama yɛ no. We want to be truthful with Ghanaians and we want to serve Ghanaians in all sincerity sɛ yɛbɛboa abɔ Ghana, yɛn kwaeɛ, yɛn nsaase ne yɛn nneɛma nyinaa ho ban. Nti no, ɛnyɛ agorɔ, ɛnyɛ galamsey nkɔ na ɛyɛ adwuma. Adwuma pii wɔ hɔ. Naano na megyina Facebook a meyɛ nkokɔ nketenkete no, wo a wopɛ adwuma yɛ no, bra wo wobɛtumi ayɛ bi. Galamsey deɛ nhu. And most importantly, indiscipline in the region. The regional minister aka no so, obi adwene yɛn sɛ bi a wɔsɔ anɔpa no ɛna wɔyɛ aberanteɛ ɛna n'anim hyehyɛ no na wabɛka saa asɛm na obiara mfa ne nan si yie. And mmara no ɛbɛyɛ sɛ stove a yɛaplug asi hɔ, wo a wɔplug stove no kwa no, wɔnim wɔ. Nso mu ɔbɛhyew. Ɔbɛhyew. Nsɛ na obɛsi ahyew a ɔplug yɛ no, saa na ɔbɛhyew obiara, depending on how. long a wɔbɛma wɔn nsa ayɛ dɛn ada so. Nti yɛsrɛ yɛ partyfoɔ, yɛ nuanom, yɛ nnamfofoɔ, yɛ abusua, obiara ntwe ne ho mfiri ho. Ɛnyɛ w'adwene sɛ memmɛ bi mu, anaa ɛnyɛ w'adwene sɛ PV Gyantoa bi mu sɛ yɛba a yɛbɛka bi ama wo, daabi. Ɛnyɛ dwatoa asɛm ne. Me ara na mede di dwantoa no, dwantoa no menni dwatoa biara, ɛnyɛ me dwatoa bi anka mu. Yɛbɔ yɛn nua kumaa no, yɛbɔ yɛn nua no, yɛbɔ yɛn nua no kumaa no kyidɔm ama no asɔ hyɛ bi, ama ayɛ nsɛnnahɔ sɛ yɛma mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn ntwa VP na wɔn yɛ ready sɛ wɔn bɛ list advice a they can succeed and this country no will change. But over beyond that, ma menhwɛ so far. First time a me ne wo di nkɔmɔ after ayi afi yɛ yɛ yɛwura mu na ɛyi ɛno koraa so aba ha o, waba ɛm sɛ bɛɛ 3 weeks ni ne yɛnhyiaeɛ. Ɔfa fakyɛ me, fakyɛ me, fakyɛ me, bɛɛ 3 weeks ni ne yɛnhyiaeɛ. Some of the decisions of government esi a yɛkasa yi, ɛno yɛ nkɔmɔ a ɛnɛ yɛbɛdi. Toll booth ho nsɛm ɛyɛ one of the issues a aba up for discussion. Wohwɛ statement a Ministry of Roads and Highways ɛde ato dwa a, ɔsi toll booth no ɛɛba bio, but clearly wo ne Ghanafoɔ di nkɔmɔ a, asɛ reaction bi amae a ɛyɛ the other side, the opposition to saa reintroduction of toll booth no. Any other decisions a so far wankasa waban atake no, ɔba maame enya wo take on that, sɛ na wohu decisions aban yi baayɛ so far watake? Sir John, Sɛ na exactly so romance. Far I would say say so good, and we are hastening slowly to get things done. Ɔn sɛ dabi a meka a mese President John Dramani Mahama wadi vice president, wadi president, wakɔtena nkyɛn 8 years. Sɛ wopɛ obi a nokorɛ mu yɛbɛka sɛ ɔyɛ the most and active, experienced politician a, wontumi mfa saa title no nsa Mahama ho ɛmfa nkɔmmɔ obiara. Na anɔpa yi na metie news, waka asɛm bi, ɔsɛ abaa a yɛde bɔɔ sakyi no, ɛno ara na yɛde bɛbɔ baa. Nti ɛno should send a clear signal sɛ this time no ɛnyɛ business as usual. And so far no, wohwɛ yɛ timelines a ɔde maayɛ, time a ɔbɛset the cabinet, time a ɔbɛyɛ wei nyinaa no, we are on course. And I only pray and hope sɛ yɛbɛ keep yɛ pace no saa and we also keep the steam, because once we lose the steam no, ɛnneɛma bɛha adwene. But ne nyinaa goes back to yɛn NDC foɔ sɛ obiara mfa ne nan si yie na obiara nkɔfa problem bi anyɛ dɛn ɛmma. President Mahama have made it clear sɛ appointee bi a bɛkɔ akɔfa asɛm bi aba bi a no, you are on your own. And they should also understand sɛ yɛn na yɛn NPP foɔ deɛ no bi a asɛm nyɛ no nyinaa bɛtena radio so na wɔn defend no, yɛn nyɛ nsaa, yɛbɛyi ama. Nti obiara ɛmfa ne nan nti ayi na obiara nyɛ n'adwene sɛ in a small way bia no wobɛ contribute ama Ghana ayɛ yie. N'akyinɛ bi no yɛka sɛ Ghana change from 2025 a, nso watumi de wɔn nsa ayɛ dɛn asi wo bo. Toll booth no na ɛyi na ɛba no nyinaa no, you realize sɛ ɛkwan a ɛfa so yi toll booth no fi hɔ na ɛnyɛ correct. N'ano na mewɔ nkan ne ne minister ne ne chief director di nkɔmmɔ and we have biribi a ɛyɛ very innovative. Sɛ yɛ toll booth no koraa no, yɛ ma ɛbɛyɛ ɛfa nsɛn electronic na woduru hɔ na wosɔ pii a paa no wayɛ dɛn na wɔtwam kɔ. Seesei sɛ dɛn ɔman yi sikasɛm ne gyina yie in the next 2 years no, ne bi kora Nyankopɔn adom afei no yɛpɛ baabi de yɛ nan asi ne sikasɛm no yie. Nti wohwɛ deɛ President Mahama ɛyɛ nyinaa no a, he is putting in prudential measures a ɛbɛtumi ama Ghana sika bi a ɛba aban nsɛm biara no yɛbɛtumi ayi so yie. Sɛ John, if I tell you sɛ President Mahama wɔ nhyehyɛeɛ bi a on monthly basis, tax a GRA foɔ agyegye nyinaa no, you account for it and tell Ghanaians how it was applied a, wobɛgye adi. Hey. Nti no, nobody should underrate President John Dramani Mahama. Nti month baabi a sɛ 3 months ana every month? Sɛdɛn ne sikasɛm yɛ nkurɔfoɔ tax a wɔn tua ma yɛ no, wɔn wɔ adwene bi ɛnam yɛ nneɛma bi foforɔ so bɛn bɛdan ɛnyɛ sɛ sika nkɔ gyegye a yɛmfa nyɛ hwee. So the best way to motivate nipa sɛ wɔn tua tax ma no is to let them be part of tax information na sɛ bosome wie no, tax aban ni anaa quarter wei tax aban gye yɛ nyinaa ni, wei kɔ aha, wei kɔ aha, wei kɔ aha, deɛ ɛkɔ aha no, in the next one year no, ɛde sei na ɛbɛbrɛ yɛ, ɛbɛyɛ yɛ sei, ɛbɛyɛ yɛ sei, ɛbɛyɛ yɛ sei. Nti afei obiara, you see, we need to carry the people along. Exactly. I agree And with nobody you. should also underrate the national dialogue on the economy no a ɛreba abɛba so no. Na me wɔ nkɛn, me ne Dr. Ismail Yamson hyiae, me ne eh, Dr. Nimrod Thompson nso ahyia, eh, NDPC new Director General no. And sɛ sɛ no, the only way out for us is to build inclusiveness and transparency. And I can guarantee you sɛ yɛkɔ path na yɛrekɔ no a, ɔman wei ɛbɛsesa. So if you me a, I would say so far so good. Where these things are you taking mako mako on sectorial levels, it is all feeding into the main pipeline. Once we are able to take off, you realize that and then budget so it will address all the issues. Yes, we are coming up with innovative ways to raise revenue, to fill that lacuna. Yeah, envisage, And the next time, say, this time, no, we are not going to engage in politically induced programs and projects. No. President Mahama is above that. Ɔpɛ sɛ create a sustainable path bi a ne nyinaa ebitumi afa so, and even after ɔno no, aban bi a ɛbɛ biara no ebitumi afa so ne abuild the country. Ɔba, menim sɛ berɛ wɔ anim bebree bɛtumi adi nkɔmmɔ, nti wodeɛ Na obiara nso na obiara nso remfie na waka owura no ho asɛm. Nti no na ɛho sɛ campaign nso ɔkan sɛ ɛnyɛ right, ɛnyɛ correct, ɛnyɛ legally right sɛ woyɛ political appointee a wobɛtɔ aban property. Yɛtwe obi adwene si so. Appointees no nyinaa, me nuanom nkumaa ne wɔn yɛ mmɔ yi nyinaa, mesrɛ wɔn, obiara mfa n'adwene nkɔ so. Yɛaka sɛ ɛnyɛ right sɛ obi nkɔtɔ government property yɛn. Nti woda ministry bia no, woda agency bia no a, na agyapadeɛ bi bɛsɛ aban sɛ ɔni interest mu ɔtɔn a, by virtue of sɛ wo na wɔhwɛ so nti ne kwan sɛ wobɛtɔ. Mmerɛ tia nkɔfa wɔ yere, nkɔfa wo nnuam sɛ wɔbɛtɔ. We will go beyond that. So then we want to ensure discipline sɛ bɛbɛ ma ɔman wei afa ne ntoma pɛɛ fra. Nti Ghana deɛ ɛhu nso, aban bi aba na ɔbɛyɛ ade papa bi a, aban bi aba a ɔnkyɛngye no. Nti biribi a ɛsi ɛkwan sɛ yɛnhyɛ ase nyɛ nneɛma no a ɛtena bɛma Ghana ayɛ dɛn akɔ n'anim, because woba no kasa bɛkyɛngye na Ghana fɔ mpɛ. Ɔba, ma memfa wo nsia, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Yo, meda so paa. Abusuafoɔ, PV Gyantoa Datsen ɛna mote ne nka no. Ɛnkyi. Sir John.